Ni bube ne brebe ze si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra banyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO
Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so na se utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya